makes a difference. Just they embarrass me, oh. I like it, oh. I like the way you they lead me, oh. Promotion everywhere, contract everywhere, plenty money everywhere. 'Cause you they lead me every day. I say I like it, oh. I like the way you they lead me, oh. Be rest assured that senior etibia onyankopon de adom bedomo na watwe mu so senior etibiara erade de na adom bedomo. Anopei Anidaso nyina ne Awurade anopei ne ayenim no ne Awurade inhyira ne onipa de ne ho to Awurade so inhyira ne onipa na kwan nyina hye Awurade nsem inhyira ne onipa insɔhwɛ bere mu no ɔma ne so hwɛ Awurade anopei ye kai wo sɛ Anidaso bere obɛma wani so ahwɛ Awurade enche na yetie afutusɛm na yatoa obra no so yenim sɛ na dwumadi bebre egu wanim ne nyina mu no yempa bɔ ne sɛ Awurade ɔnka ho no manadom enno soma ewo Yesu din mu. Ubetumi edewo messages abrayen ewo Facebook live ubetumi aseni a message wo ho ubetumi aseni a text bring so 0551667755 and 0270191971 you be you so they are your phone in na anopei yeda Yesu ase se ode adepa acheyen na ode adom yen. Efe ebusuafo momma yensiesie ho na yentie afutusem a anopei yegusu erehwe emse enra na yeri etie nia Paulo na oreka kire Timothy nia Paul ereka kire Timothy ewo 2 Timothy chapter 2 yebesan atoa so ewo ho abiom. Easy concept. And you pick verse 15 to 18. Verse 15 to 18. We are reading from 2 Timothy chapter number 2. We're reading from verse 15 through to 18. 18, yes. 2 Timothy chapter 2, 15 to 18. Study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly divided the word of truth. But shun profane and veil babbling, for they will increase unto more ungodliness. And their word will eat a dole a canker, of whom is Highness and Philetus, who concerning the truth have end saying that the resurrection is past
already and overthrow the path, overthrow the faith of some. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the word knoweth that them that are his. Let everyone that name the name of Christ depart from iniquity. Abusafu, we are taking the second reading, the reading from 2 Timothy chapter 2, 15 to 18. Sorry, now, yenya sound in the year. Into Yeresama, yen near Berima, also for Solomon, a reading. 2 Timothy chapter 2, 15 to 18. Sure. Study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly divide the word of truth, but shown profaned and vain babbling, for they will increase unto more ungodliness. And the word will eat as doeth a canker, of whom is Hymenaeus and Philetus, who concerning the truth have erred, saying that the resurrection is past already, and overthrow the faith of some. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his. Let everyone that nameth the name of God depart from iniquity. Amen. Amen. Anywhere you lead me, I will go. For sure, the Lord knows those who are his. Let them who call on the name of the Lord depart from iniquity. Anopei onyankopon asumdwe enka obi oseni ayena yenim no ene asema yerehwe Paulo homa oni Timoteo ekan ho asem ne to so abie nga no ni Timoteo discuss because it's a epistle, a letter na ori bie ni amabi so akere no da ye kinkan ya ne ye kese sa homa yi wantwero ankoma wiasefo no otwero ma a brother in Christ onua kristoni na na oreka che no si bomodin fa ho gina onyankopon anim se nea ofata bomodin fa ho gina onyankopon anim se nea ofata se odwumayeni a enhia se ofere na okura no kwasem no mu pepepe na insem huhu a ehon tew no de yiwo hu fi ho na wobekọ won anim ara musubomu na won nsem beyire se o yare boni wo mu bi ni Hymenaeus ni Philetus a watre nokora no ho ka se wonyan etwem na wodan ebinim gidi butu nanso onyankopon nyina so tim ho pintin kura nsuanu yi Awurade nim won a woye ne de na ma obiara obo Awurade din entwe ne ho emfi nia entie ho. Cause you they lead me every day. I say I like it oh. Ebusanfo anopei nia yesre Awurade ni se Awurade enom yen. Anopei Awurade onka yen ho. Anopei Awurade manadom enye kese. Anopei Awurade ensisi na hoden emma yen. Anopei Awurade mani tumi enye foforo ewo yen so. Anopei Awurade mani shira enye kese ewo yen so. Anopei Awurade mani basa enye kese emma yen. Osofo enche na yeriwra discussion yepese na yeti ehun. Bo modern fa ho gina onyankopon anim se nea ofata se odwumayeni a ehia se ofere na okura no kwasem no mu pepepe bo modern fa ho gina onyankopon anim se nea ofata se odwumayeni a ehia se ofere na okura no kwasem no mu pepepe wo odo a nyankopon de do yen na ode saa nsemu yi ere mayen ode saa nsemu yi ere tu yemfo a
na etwa sɛ yɛtumi ɛhwɛ na yɛtu ho anamɔ. So bomodin osofo yɛnhwɛ wohwɛ the head na ose Hermenio and Phileto they was one no kware no wɔtrɛ ho wɔboto ho wɔpɔne no kware no ho na wobɛhwɛ a bɛyɛ nrura na yɛreka bibi about say obia betew ne ho ɛwɔ fi a wowɔ mu na Awurade atumi de wo ayɛ bibi ose ni ɔto ne ho no ɔbɛyɛ kuruwa yate ho ama nyuma pa nyinaa nti ɛno ne yɛreka the honor and dishonor vessel. When the vessel is honorable, it is reserved for honorable vessel. It's reserved for honorable purposes. And when the vessel shows itself to be dishonored, then it is also reserved as such. Whether honorable or dishonorable, the choice is yours. That's true, Papa. Yeah. Now, and then so, so from the same chapter, bringing our verses earlier to pick some few information prior to what we read yesterday. No, also, but modern for Hujina, Unyankopong enim, senia ofata. Now, me dream who say, Unyankopong enim Jina ne de anka when there's time for accountability. And I be Jina Unyankopong enim, but also. Modern for Hujina Unyankopong enim senia ofata ojuma enia ehia say offering na ukura no kwase nemu pepe. Yeah. Assemble and yadwene efa asemu ye ho na okenkan verse 19 is na Onyankopon nyina so ne de etim hoping tin kura enso anu yi Awurade nim won a woye ne de Awurade onim won a woye ne de ma obiara a obo Awurade din no entwe ne ho mfinia entie ho osofo yenko verse 15 no den na konkron ebie wani wo ho Papa na kwasem ne Awurade asem a na nyame mu nsem o de kyerɛn aboyembra ne se e wo se etimi hwɛ ya abrabo yie na abrabo a yɛbɔ no engina so ne Kristo ekotiw no antimi bibia ma ne yie ne ntunu na asem na se yɛn kane na asem na wo se etimi de yɛn engina so a ebetu anamo abre na bre nyina mu. So also study to show that self approve unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly divide the word of truth. So the modern Bob so no the bet me to anamo obo abrabomu. And me say bet me the aye ukania ebedi wanim kind or bring in emu. Or if you are taking a decision and or be a bargain pobia, and so sound so empo asem na wore susu no ene nyame asem bo bra na adibi ara mekano adibi ara meye anka se mi bisa say so and I also will say ebe yesu fe ana nyame asem to study the word of God means that so abrabona abono say utu anamon bi ana. If you're even taking any decision, you should ask yourself that I need a radiation bobrana. Now, what me there to an amount, and I'm only mono to 2 year. At the yem peja ninkoso, Nikesio Casibeto Abraboso. And also to me who say, I did be in Yamiasem Bobrano, who say Yamiasem year, and also the Batabrabon. Was entering Ama when you pay into Marbrabon and cotton. And I no pay the what me who say. Ti baby a onemu amani eye dia abrabona ya amani hu do da abrabona ya wenchi do da bisa hu se nyame asem a den nyame asem ka fa abrabona ho den nyame asem ka fa suban no ho den nyame asem ka fa anamontu a otu no hallelujah se adwuma na wo pa den nyame asem aka afa ho se ade na oton den nyame asem aka afa ho apa ameka asem control eto da bia. If he say, you can go to the church, you can preach. I believe in the word of God so much. Say you should preach on daily basis. Say you ever born pie, but sometimes when people go and preach and study the word of God and they come back home, they don't practice it. Okay. Give, it shall be given back unto you. You have studied the word of God. Are you giving, Papa? Also, I mean, are you trying to study? We have studied the word of God already. But you are not putting it in practice. So how can you
you get that kind of blessings out of it. You may say, Sebe, say, Utumi, do Husiwo, say, Bebu, Utumi, do Husu, say, Abresliwa, Abrantia, Mira, de Macron, saying, I'm saying, what Kafa, Utumi, the Boabrabone Sana, and the pay me in Pia Modofubia, Abrabone won't change it. Rabona and Kobesi say, I don't know to mean Siana Sem, Nana Sem, to me yet ne a trodia, no, the Timetunanamon. Na se metuma ne kwan so han metuma de tutu na namon wa ade bi obemu na dwuma semu na school komu na ware semu na busua mu anamon tu bi obetu abrabo biam ebetuma di nanim kan na abrabo na awie peye. Amen. Amen. Say you are great. You are great. Say you are great. You are great. Everything, yeah. Everything about you is great. You are great. You are great. Say we nyame ba na wuritie yen say wo kondo say obedi Yesu achi say ewanika say wo besum Awurade nyame yi ene nhihede ne asede a Awurade hwehwe say ne manyina yebedi so na yekese onyame ba na chese yeden a o say obia okotonwo anoma Papa okoto enwo anoma nti mumma yemma yenyame ma yeyen no enche sampa okoto onwo anoma eto da bi na nipa rekese me yenyame ba na so ohwene ne yeya uhu se nyamere nyesa nti bibiare bia bi se yenyame a obeyesa na so nyame ba na meye no metumi aye nyame papa eye ana o se bomodin fa ho gina onyankopon anim onyankopon na wo se ne ba ne wo no o se fa ho gina nanim se nia ofata fa ho gina nanim se nia ofata ono onyankopon no o ti infoni na Paul olitwa atre wo nasna o se bomodin fa ho gina onyankopon na wo se ne ba ne wo no fa bomodin gina nanim se nia ofata ono onyankopon se yɛde wo gyina hɔ na yɛreka wo ho asɛm na yɛrehwɛ w'asetena mu na yɛahwɛ anammɔn a wotututu a so wobɛtumi de atoto Awurade ho aka Awurade maniyɛ afa wo ho anaa bɔ mmɔden fa wo ho gyina Onyankopɔn anim sɛ nea ɔfata ɔno Onyankopɔn na o se odwumayɛni a ɛhia sɛ ɔfɛre na okura no kwasɛm ne mu pɛpɛɛpɛ nti adwuma bia wodi bia kura no kwasɛm ne mu pɛpɛɛpɛ adwuma bia ne ɛho mmara ne ɛho akade ne ɛho asɛde ne ɛho hyehyɛ ne ɛho susui ne ɛho ntotoe bɔmmɔden sɛ wobɛdi so pɛpɛɛpɛ na wayɛ akoa pa no kwafo na Awurade adom adɔso yɛreka anidaso bere de sɛ yɛbɛma wɔ anidaso na mpempi no anidaso de eba wɔ bere a wahyehyɛ wo nneɛma pɛpɛɛpɛ sɛ wo nhyehyɛ nneɛma no pɛpɛɛpɛ ya ɛmfa ho sɛ nea w'anidaso no te wodi ne anidaso biara papa biara de mfi mu mma ɛsiane sɛ system no ɛnyɛ papa bi mfi mu mma if the structure is collapsed if the structure is not good if the foundation is bad you can never put on it any good formidable powerful edifice ebetumi ebenya a very lasting impact and opay ni ayere twadwena koso ne say form a very good character develop a very good character a consistent character integrity wo de benantel it was a bomodin fa ho gina Onyankopon anim say nea ofata ono Onyankopon nea ofata ni Onyankopon odofo minua bema eja ne na abusuanfo a yeritie anopay yina yede aha yakoma 97.1 se nea onim na Anidaso Bere na yeguso retie o se bomodin fa ho gina Onyankopon anim say nea ofata ono Onyankopon nea ofata ono bomodin fa ho gina ho na o kan verse 19 na nanso Onyankopon inina so etim ho pintin. We worship you, Lord, King of Kings and Lord of Lords. Oh, so great you are, doing marvelous
Onyankopon enyina so etim ho pintin Amen. Anopei ni ayerika che on se enyina so Onyankopon ni nyina so no eden etim ho pintin enti nia ode ne ho ato saa enyina so yesu eye dengara Erade bekura no Osofo verse 19 no o se na so Onyankopon nyina so tim ho pintin kura nsuanu yi Onyankopon nyina so the God's foundation, God's principle, God's plan of work, God's action plan, God's structure, God's strategy, God's divine plan and program. Obiari sidanya o nyina so o plan no structure ni di ho aha be dan we be ko dan 3 be ko aha 2 be ba ha washroom ha toilet wa ha sebe aha be guest room aha be and that thing is the plan and whoever is going to carry out the plan the draughtman and the architect the mason everyone who your carpenter who your light who your wine when you come you can never put that plan aside. You need to follow that plan. So you may come in at different times to render your skills and your services for whatever payment, but then you follow that plan. Eti papa na dan ye ne den oni home pa dan plan no ye den ekasaman Onyankopon wosoro or the dan plan na ye den or the amaye say nasem ni yemfa nasem so na yenye na nti ni nyina so the nyina so ye Nyankopon nyina so no etim ho pintin foundation of God will never be shaken. Anything a generation will come, a generation will go, but the foundation of God will continue to remain. A generation will come, a generation will go, but the foundation of God will be sustained. Nipa beba, nipa beko, na tune nyame aka no ebeko so ayeho. Anopei Erade enkame no ho no mwaye. Na senia etibia ewum se worifa dia mebi mode. Na so bomodin se niama worifa mu nyina mu no. Bomodi jina pintin sine Nyankopon nyina so eteno jina pintin ema Ewurade jina pintin ewo Ewurade mu osofo yanko verse 19 no. Nevertheless, the foundation of God standing sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his, and let every man that nameth the name of Christ depart from iniquity. Sure, abusia obi person waren so by this time order obi kuna change I imagine. So, they have anointed you and you're looking like a chicken from Frankie's. Nothing is changed because you have not changed your mindset. We person worry sebe nempina fu ye be aduanu ne aduosom esunu we do auto credit man esunu do auto we man esunu. But you see you cannot eat your cake and have it. You cannot eat your cake and have it. Let every man who name the name of God depart from iniquity. Hallelujah. And he said, obey you when boni man boni su. I also be you mufimuno. And now you mufima. Every it's mu passem bet me abe mama. And now you mufima. There are their kafa on bet me at the do abrabomu. And now you mufima. Bosha there kafa on a bet me I then. Abem. Now, when you went from now today, you are here, today you are there, you are doing all sorts of things. The truth of the matter is that light and darkness can never meet together. Wherever there's light, there's no darkness. So you cannot be wallowing in sin or living a life of I don't know how you want to examine your life, but tonight, and pay me in pay mouse. Abrabobia utimwa. Ama sumia tabra bonuso rade man yum fim na han na akan entoso ene toso a eno nyam pa betoso nkoso betoso mpagya mpagya bia efi rade obi ama no or the han na to nipa so answer ipagya. The glory of the Lord must locate you this morning. I pray for you. Suban bia wonam abrabo bia wonam wontumi njai obi wo say papa mentumi njai o mentumi njai it has become addicted character. It has become addicted habit. Addicted. Any addiction be a name one. Everybody hand to me toss and the pay we won't pay more or don't find you pay when you feel rather any higher what car found and toss. Not get the trim pass summer what car found in the next 6 months ahead of us shall come to pass. Amen. Hermana,
na ye ka sa ha 97.1 Okuman Radio Anidaso Bere na yegu so a yeri eka ho asem ye de radio ase bebre se onyankopon de na adom yen na senior ye kan no betumi asend ye message e wo Facebook anopai na yesre radio se na yeri kan erade ma ento kotodwem na wo so watumi de atu anamon na mumma yen obra ene asetena wo omman mu e wo mantamu mu e wo brono so no enye ne ebe hye rade anonyam odofo ye kanidaso na obra no ne asetena no ne character ne suban no yentumi amfa nto yiya unya nidaso se den na suban ne nda yiya enche na wahwere kuruwa ensi baby pa na okoso hwie nsuguma enche na chia ne nsu ni nyina ahwie egu wa kuruwa no kura tumi pai eka ho abusanfo fa wasetena bo obrapa ma no kwaredi ene anamo ayeri kan enye wo ho adwuma na enidaso beba onyankopon ma enidaso no saa nyama yi no rehwe eti enidaso bere ye kwan bi ayeri fa so a kyerɛkyerɛ onyama bi a ubetumi de abɔ ho so de abɔ wasen na wo de anantew se medi no kware tene ati bia medi no kware oti na efe asomdwe nyankopon no no ma mu hu amane kakra sa obesiesie mu pe obema mase atim obema mu inina so wow iti nyankopon wo processes. There are some processes that you need to go through so that God will give you hope. I see, if you look at all the lives of people in the Bible who had hope, their life in the beginning, it was so tough for them. But do you bend the truth and pay? Verse 19 in them the ose nanso onyankopon nyina so etim hopintin kura enso anu yi se awurade nim won a woye ne de na ma obiara obo awurade din entwe ne ho mfi ni a entie ho we madiso nyina anopai enche abo sima aduasenum apa ho no num 535 senior onim no ene 12 July 2022 enche na yebema ho kwan na wo so afre eba ne si a yewo etiefu bebre a honkonkon ne won kasa etwe adwene ko nyama bebre so etiefu a mofre yen da yame nhira mo bebre ohene na yenu so ogusuri tie Joanna onyame nhira mo mama otubia MAMFE ne abusuanfo ahoro mama opara eben ne mama Akropong comfort ne anti mi ni ebusuafo no dɔso bebre yentumi bobo woni na ayibobo ne ho eka ho nyina koforudiafo sunyanefo yamamu nyina anope asumdwe nkamo asamankese ne nkranfo erade nhyira mu nyina anope obibia obetumi afrɛ ye hama no 0551667755 na 0270191971 okay say yenchia no ufra na we say enidaso na we say enidaso ewo Kristo mu enidaso ewo Kristo mu ofre na wo so wachire wadwene Paul asema oni yenche ewo Timothy huma etoso abien no ti abien tichim dunum ekosi donkro no. We read from 2 Timothy chapter 2 verse 15 to 19. When you call, you sign in. Enidaso na yejiso enidaso ni wo Kristo mu ananso ebisawa ofrefo di kan ewo hamane so. Hello. Enidaso ewo Kristo mu anopai yama wakwa aba eba okuma 97.1 enidaso bere na ogusuri tie yenkasa. Eni gwana na nikase. Nsi ya MAMFE. Bana kwa di nyanya mwe. Nyamu kanse mu kwale tudu. Ele nyakupa mu manjini nyangu amode shape program. Ya ni. Elade ni. Sababu ya na sisi mse. Mama ni. Elade Kenya ni. Sese ni nyama. Eno no so hu ni de Kenya ni. Momo mi amodi ande sunite. Aye papa. Ni. Woni ni do mani kai kwa. Mama ni Amen.
Yes, I mean, said it be a good game. But I didn't take a noise, my no pick up. Amen. Don't come in. Amen. Amen. Yada say enu abia Joanna a wo frefi Akropong Awurade nhyira bebre also obetumi akoso afre at the same time obetumi so send a message na yenu nyina akoso ready akire amanfo nyina enti yegusara Erika dwumadi ho asem se ehu hia se ubegina onyankopon anim ubetumi agina onyankopon anim yem papa ayibobo ewo line no so kofo diafo but who ye papa the radiasi ozo busu who ye yesu adompa kuma fu ye nyina ye hu ye fi ye manager so kokan obi bia so ye nyina ye wa hoden Anidaso ewo Kristo mu yeah with the maximum chetia because I had them when you gym the timu kapana maniaji ye the radiasi the takwa them are solid them ye the radiasi when you gym ye the radiasi Anidaso ni tie the diametri has seen a Anidaso you see say yami wo pa it Anidaso dem fan dia group and the Quarshie me fan dia group afutu so me fan dia group Medamwase, la ministramu, ana kuma funyina, ichao. Amen, amen. Yeah, minya wai na baswami, asubiarani, minina mo yesumwa, nazumisha very my yesunu, way. Sanina, why my Sanina? Also for yenhwe bibi na yerika se onyankopon nyina so etim ho pintin na onyankopon ofrefo baako asan baso asunjen kan oh wanyina so went to me and so. Hello, Anidaso. Anidaso Yesu Kristo mo. Aso je kama mo honya. Enka also on hene nana. Yo pakra. Hey, anope jamwa bo TV ana wo voice na it say we twa TV ansa na ofra ho machi. Esi agada. Me da hora miti. Nyamisha pa yanka say you. Opia woni Anidaso. Na me make say ya so ka ona mo sabi. Ona mo kake. So when pe pia da say woni Anidaso. So adia me ka ko yi. When that says I am when that say really yawa there's no bad winner and that's na we ohina na gina so na o se na so Nyankopon nyina so tim ho pintin ekura so ani se Awurade ni mo a woye ne de na Awurade ni mo a Awurade nyina so edim ho pintin o ti aseden oh Awurade and that's so gina ho pintin Awurade nyina so the foundation of God Awurade nyina so o ti etim ho pintin aha na chese en wo so da bibi ntumi en wo so Awurade nyina so the business so gina ho pintin uriamu so mo so gina ho pintin the Awurade asinyamisha pa ya da se wa kire wa dwene e wo asemu ye ho your messages kakra ewo Facebook ye pese ye bekan eye yen nua berima nana ya inshira baswa o say God bless you papa papa nom yeah of course and our own manager the chief servant of the house of Okumine Papa Kofi Anston Bafo good morning and ayiko papa nom papa yema also ayiko nyamisha mo bebre Mama mumrame
Oshwe nea yɛka mfias no se bɔmmɔden na fa wo ho gyina Onyankopɔn anim sɛ nea ɔfata. Nea ɛno ho asɛm ne yɛka sɛ second half of the year yi yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛde yɛn ho bɛgyina Onyankopɔn anim na yɛafata ɔno Onyankopɔn yɛn akwan nyinaa mu. Yɛn bibia yɛnyɛ ne pɛpɛɛpɛ na sɛnea wiase kɔ no woyɛ den ara esum emu ɛyɛ den sɛ den a ɛhan etumi edi sum sunkunim. Yɛma yɛn han a yɛyɛ no kwaredi yɛn han a ɛda adi ɛwɔ nea yɛyɛ nyinaa mu no ɛnyɛ kɛse na abibia yɛtumi asɔ Onyankopɔn ani. Awurade ohu yɛn mmɔbɔ bebree anɔpɛ Awurade ohu yɛn mmɔbɔ bebree. For Yenshare, one more. Okay. You another caller will line so. Anidaso Yesu Christo mu anopai radinchira se wa frɛ okoma 97.1. Mama to be any other. Mpacho you. Radinchira mo so. Radinchira mo papa. Sa hina chibiara mutimi sorry. Na mo di Anidaso Bere yen. If you say bere mu sorry yawo ayedin awowi yen aye frɛ mu nyina ye hye yen dem ne ye frɛ. Na mo de mo famu na mo akotena se. Na mo kasa na mo kyerɛkyerɛ yen. Onyankopɔn hyira mo pa. Wanya mo komaso adi nyina mamo. Na mamo ho den me pa bɔne so mamo ho den da biara da. Na Bible say ye kan na ye tie no tie. Otie gidi na motie so tie ne so wotie Onyankopɔn asɛm te mo to ye gidi mo ma ye ho to ye ma ye ngani tie eda mo ase Onyankopɔn hyira mo amen Was over to me after 0551667755 and 0270191971. Watch your wajini for line so. Hello, Anidaso. Oh, Anidaso. Yesu mo. Yesu. Radin Shao se wa frɛ aha yɛ koma 97.1. Ami afu kasafi Akropong. Hey. Open here afu bien kan yɛ de radio ase. Yɛn kasa. Eni amemu no sɛ mprempren sɛ wo Anidaso ɛwɔ Kristo mu a wo ade nyinaa na sɛ wo Anidaso yɛ nipa dia na wato ho agu. So and with Papa and to me and Naso you have so sign I get back to us. Sorry. The best says so best and free view. No point no baby making now very good. Yen she say nyame ado best and famu biom na yen say to me asa aka yen papa na ordinary drink so amaye. Mama mumra mete awa wasami Maka koja berma wawa fubi Bermana Na osofu sodo na miribisa wo say yen hwe kwan a Awurade asɛm Paul Edekachre Timothy. We should say the relation between Paul and Timothy like a spiritual father and a son. And in a way, the father is advising the son. Onim said he is going to take over. He's going to do one or the other thing for God. And all the 24 say, and who he has said, whatever he has to do, call out Ewo. Yo, hello. Hello, Pastor Jenkam. Bajenkamu zo, Anidaso. Anidaso Christo. Amen, Yamisha. Ate Ibrahim. Okay. Evangelist Ibrahim. Tell me my evangelist. Baba. Yo. Yeah.
The pastor would say what them do was fra or didn't ya. It is a wedding that so and now already see Christuma. Let me say, over the year, the papa. Said the end to Christus. And say, the end of papa, the end that's so at. Make us be often and into Christus, the Christus do want to know. Now, when the moon glass is that's over. Amen. We mad is when you number, mommy. No, I can't she answer me. And na yede yen Jumedino Eribe ya nisa na so betumi so afre na o adwinche bia. Amen. Yeah, wadwinche no na. Amen. Amen. Obi kuma so ebema. Amen. That's it. Ye kai ho se ne dey. Ne ye kwakoye biara. Very, very true. Erade eni enim kan. Amen. Ne mo ayen na oma na do mo no so maye. Oma nya ye pese yitu ho anamo no. Akwanche bia ehu hia ebeboa yen a eremfa yen kwoto nsohwe mu no oma enkan yensa obi betina firi mu akonkran. Amen. Obi betina firi akobabi baby bia yeriko biara erade manadom enoso maye erade mani tumi enoso maye. Amen. Ye bebɔ mpaya ma wo se erade nka wo ho na ene benai watumi edi nkuni mu akwan nyina mu. Amen. Na me yadoma ochina wuku eye empaibo midweek prayer. Amen. Midweek prayer. We will pray for solid foundation. Amen. Solid foundation. Jesus help that us. May the Lord solidify our place of blessing. Amen. Be a radi person do see no shira wono a radi mawunyentini or mawunye rooted. Amen. Na a radin shira eni wechi. Yeda Christo as so de akwenya ema yinina etiefo amuti yinina onyami onshira mu bebre. Amen. Onyami onshira mu bebre. We truly appreciate your time. We also appreciate the time that you spend with us. Yemamu tubia na orike se yebomodin fam onimu eba eye muntia ne yefamuba. E sense wori yade na onim se nipa eni jehu na nipa esum na eboa nipa you develop the passion for it. Eradi nchira munina se monso mo okuman atu. Amen. Na anajo anopa bibia muliti okuman. Inu se onyame obeshira mo pa. Erade bekoso ayemu kese. Nti erade enka munina ho midin the Reverend Nathaniel Kingsley Entsie. Me wo Grace Church, Grace Presbyterian Church, Akropong. No pay mene Oniaberima Solomon Boating du her. Onu ni din no ba say last name no ma vibration kakra. Yeah. And so you're German one, right? But from Ghana nipa akofa di her ato no so. Ebusafo nyame enka ye ho. Na erade no mu bomodin say odi kwei erade be mesu ye muma ye mompai yere bompo so so de yere bompa ya metiefu nyina no pania wom kwa koyi be erade nka wo ho no manadom eno suma won ewo yesu yere bompai erade pa da wase no pema wetiefu edo bi aba wonim ne de okọ edudwuma so de okọ erade suku de otu kwan otena kamu kọ erade ne erade okọ hospital nia okochira de nia otika mu ye trotro driver mate de oye adwuma bi a oye apprentice we biara enne urade otie yen anapei yesre se ma odom nye kese woni so bi osoro ma omma na mo wani gyanwie ompeye enne urade yesre se urade mo de edom akoma so nyina embremu na urade omun se uyo nyamia otiase da wase yen kese so about Monsrabem, we didn't go to na yenka udimutino. Amen. Amen. Enyame yaduma yebeshia ochina eradinka yenyina ho. Bye bye. I serve a living God, oh, even the devil knows. Say not true. Oh, I serve a living God, oh, everybody knows. Say now you there.